product that, as I'm speaking, there's permit issuance, but it's not driving. So the way to go is not restricting us. We have even made it clear that we will be better off that they ban the product rather than to bring restrictions and impediments on our way of trading in this era of trade liberalization. Abusuafoɔ, Dr Joseph Obeng ɛyɛ president a wɔda Ghana Union of Traders kuo no anoɔ. Wɔn ɛyɛ kuo baako a saa mmara no na wɔn mfoa so korakorakorakorakorakora ɛna na ɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu no. Yɛtoa so, yɛgu so ade mu wɔ mmarahyɛbadwafie mu hɔ nom. Mmara baako so so a ɛda mmarahyɛbadwafoɔ no anim a ɛyɛ akɔ akɔda ne manso sesei ɛyɛ nturumu nturumu ho mmara no a akɔ akɔtɔ mmarahyɛbadwafie mu no. Ɔno ɛyɛ Sam George a wɔyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwafie mu adehye a ɛwɔ Ningo Prampram abatɔ mpɛsua so aso ɔyɛ agye adeɛ no ata n'ani ase aso ɔyɛ aba abɛyɛ adeɛ no NPP ɛne NDC wɔ abere a nturumu nturumu yi a boys yi die yi, yɛne NDC turumu ɛne yɛne NPP so so turumu turumu bi ayɛ turumu. Nti adeɛ no baabi a ɛkeka kɔ no sɛ ɔkɔyɛ no NPP ne NDC a wahwɛ adeɛ no ɛbɛyere so paa ɛmɛ bɛɛ dene sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no ɛbɛgye saa mmara no adeɛ ato mu. Na wokɔ mmarahyɛbadwafie mu a ɛba no mmara mmara ho ne ho mpemprawadeɛ ɛho nsɛnsɛm a ɔpanin a wɔn ɛhwɛ soɔ ɛyɛ Honourable Kwame Anyimadu Antwi, Kɔnɔngo mmarahyɛbadwani ɛwɔ Kumase, na ɔkyerɛ sɛ Sam George baabi a ɔde asɛm no fefa no wɔbɛyɛ no politics politics sɛ yɛ a ɛne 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 turumu mmara no ɛbɛda hɔ akyɛ paa. Madwene yɛatwe madwene asi so sɛ the sponsors of anti-gay bill no, ɔmo ayɛ press conference ɛnora sɛ ɛnora na ɛsɛ sɛ yɛyɛ bill no ɛna yɛanyɛ. Ɛfɛ sɛ abusuafoɔ nyinaa ɛte aseɛ sɛ parliament nhyehyɛ mu no, leadership ɛna decide adeɛ a yɛbɛyɛ ne da no ɛne na awɔtwe no nyinaa deɛ yɛbɛyɛ. Ɛwɔ mu sɛ bill no aba a ɛwɔ hɔ ayɛ sɛ yɛyɛ consideration, nanso nyɛ no nko ara ne bill a ɛwɔ consideration stage. Yɛwɔ intestate succession law, ɛno koraa deɛ baafia ha nsa na anti-gay bill no yɛ introduce. Na meka ɛberɛ a yɛhyɛ aseɛ a yɛbɔɔ bill yi ho ntonto, yɛde to yɛ website parliament ɛma yɛnya about 200 memos a ɛbaeɛ. Ɛbaeɛ no na yɛntumi nti yɛtie obiara maako maako. Parliament ɛde sika a ɔmo ɛbere bi a ɛbɛtena aseɛ no, yɛyɛ sittings no maako maako nkron, na da bi a ɛbɛtena aseɛ no na sika a parliament sɛ no ɛyɛ more than 100,000 cedis, ebi wɔ hɔ a 145,000 na yɛde ayɛ hearing. Abusuafoɔ no, abo Kwame Anyimadu Antwi ɛyɛ Asante Akyem Central mmarahyɛbadwani, ɛyɛ Kɔnɔngo MP no. Ɔno ɛna saa mmara mmara bɛkɔ parliament, yɛbɛgye atom ama no aba abɛsensɛn Ghanafoɔ kom ama no aba abɛyɛ mmara no. Ɔno ɛna ɛda no na ɔkyerɛ sɛ Sam George gye a wagye adeɛ no ata n'ani ase a wɔbɛyɛ no NPP ne NDC no ɛne ɛne mmara no ɛbɛyere paa so ɔmo bɛgye atom wɔ mmarahyɛbadwafie mu hɔ nom. Yɛntoa so, yɛde mo ɛfiri mmarahyɛbadwafie mu na yɛde mo aba Kumase Kejetia edwam hɔ nom. Na management a ɔmo wɔ Kumase Kejetia adwa no soɔ ɛde ato dwa sɛ buronya yi yɛbɛdi paa. Buronya no deɛ, kwan bia so yɛbɛdi. Ɛyɛ afe na akɔ aporɔ ɛna aba abɛto yɛ asomdwie mu. Ɛyɛ obi wɔ nom afe kɔɔ yɛ yi yɛ ɛbɛto ne ne nan sensɛn mu, obi soso ne se atu, obi soso koraa deɛ kyɛ sɛ wɔgye ne ho a ɛnyɛ akɔyɛ di kakra di kakra di kakra. Wodeɛ deɛ wodie bia no wodi, nanso agya ahokyerɛ no wom, ɛnyɛ hwee, yɛbɛdi. Na management no kyerɛ sɛ prepaid meter na ɛho nsɛm akɔ akɔ bebrebe a ɛduru baabi adwa no nkanea nsɔ, yɛdundum nkanea, yɛtwa ɔmo nkanea mu ne adeade no, ɔmo ɛyɛ ntotoeɛ na ɛyɛ sotɔɔ biaa ɛwɔ Kumase Kejetia adwa no mu no wɔanya ne prepaid meter na ɔde abɔ ɛyɛ ne sotɔɔ ho na ɔtumi ahunu light bill a abere bia obɛtua. Ɔpani dofoɔ a management yi wɔyɛ panin kwankyerɛfoɔ da wo no Edmond Kofi Dofoɔ, wɔn ne adwadifoɔ no nyinaa hyiae na ɔmo wie meeting no ɛna ɔde saa nsɛm yi ato dwa. 3, 4 years ni no, mpanyinfoɔ, ministers, yɛnda Dambotwe, Honourable Dambotwe, Honourable Obiamoa, board foɔ, napo, wɔn nyinaa a wɔde wɔn ano ato saa asɛm yi ɛnɛ yabɛwie beebi a yɛwɔ yi, yɛda mpanyinfoɔ, in fact president, chief of staff, wɔn nyinaa bɛn mu bi ɛka ho asɛm, nti yɛda wɔn ase sɛ ɛnɛ Kejetia yɛate dɛ atadwe ɛnɛ meters no ayɛ ready. Yɛbɛsrɛ dwadifoɔ nyinaa sɛ wɔn nyinaa ne management nyɛ baako. Ɛnyɛ sɛ saa time yɛsi o meters no yɛkɔfa aba. Ɛna meters no wɔ ha o, ɛna yɛbɛyɛ no dɛn? Sisi a ne process no yɛtwa ho ɛho nkratasɛm, mmara mu biribiara yɛayɛ awie. Ɛna ne boɔ nso no wode compare even sɛ wokɔ gye meter individual ɛboro nea yɛka yi so, ɛboro. Yɛbɛsrɛ wɔn obiara ɛna ɛno nso no wobɛtua ansa na yɛde ama wo. Sisi a sɛ yɛkyɛ mu mmiɛnsa, wobɛtua ɛmu half, wotua half wie a, Afei na ɔrekotua 25% no the following month nti yɛde bosome mmiɛnsa na ɛtua. Saa time no na wa start enjoy meter na wa start enjoy ɛna ɛnyɛ adeɛ sɛ nkyɛ meter sika no. Abusuafoɔ, wei yɛ ɔpanin Edmond Kofi Ɛyɛdofoɔ a ɔda Kejetia adwa no anoɔ ɛne yɛtee ne nka. Na ɛno akyire adwadifoɔ no nso so kasaa bi. Nyame ne minista no ɛyɛ adwadifoɔ nyinaa ɛwɔ ha yɛda ɛso nti Nyame na yɛda naseɛ sɛ mita no ɛbɛtumi aba ɛmu. Wohwɛ deɛ na yɛn ɛbusa a na nka at least yɛpɛ nkyerɛmu kakra biribi ɛte sɛ ɛboɔ no a wɔn de ɛma yɛn no yɛnim sɛ wɔn kekaa nneɛma bi ɛbɔ mu ɛna ɛma wɔn ɛkɔgyinaa saa ɛboɔ no deɛ sɛ itemization nti na nka yɛpɛ sɛ wɔn nkyɛ yɛn mu sɛ ebi a wei ne boɔ ni wei ne boɔ ni yɛka ne nyinaa ɛbɔ mu ɛna yɛduru saa ɛboɔ na yɛn ara so yɛatena bi a yɛ a wo ebia. Yɛ question ahodoɔ yɛbisa bi me meyɛ member of Kumasi City Market Traders Union yɛ yɛ general secretary na kan yɛ wohu sɛ question no obisa yɛ sɛ ɔmo ma yɛhu nnipa no a ɔmo ni shops no a ɔmo atete ka no ama wɔn no ɛwɔ sɛ ehu wɔn dodoɔ ebisa a ɔmo se ne nyinaa gye sɛ ɛɛ contractor no na enim sɛ no ɔno ɔmo ama yɛ ansa meter no deɛ obiara ni hɔ a ɔmpɛ sɛ ɔbɛnya meter because sɛ wohwɛ dwa kakraka wei na meter baako deɛ tie nyinaa na yɛn mpaebɔ no sɛ ɛɛ meter no obiara nsa bɛka ne deɛ na ɛde asomdwoe aba. Ɛsɛ ebi ka bisa question bi sɛ. Abusuafoɔ, yɛ maame nom adwadifoɔ ne yɛ papa nom adwadifoɔ a wɔn wɔ Kejetia dwam hɔ nom na yɛtee wɔn nka. Ne nyinaa ɛyɛ prepaid meter a ɛduru baabi na akɔ akɔyɛ manso, hɛ, dwa bɛyɛ ɛyi sotɔɔso bɛyɛ 7,000 ɛne akyire na wɔn nyinaa ɛkɔ use meter baako a na yɛyɛ afiefie mu koraa a yɛteɛ no saa adeɛ wei ebi kɔ so wɔ hɔ nom a nyɛ twɛdeɛ ɛne mmaabɔ na ɛbɛkɔ so wɔ fie hɔ nom. Nti wei yɛ deɛ ɛkɔ so wɔ KJT abɔnten so na management hyɛ bɔ sɛ kwan biara soɔ no hɛ meters no deɛ ɛbɛbu so, obiara bɛnya ne deɛ, berɛ ɔnya yi nkanea no bɛsɔ ama adwadifoɔ no atumi adi dwa ama wɔn ho atɔ wɔn nom. Yɛretoa kaseɛ no so no yɛde mo akɔ Vice President Doctor Alhaji Mahmood Bawumia n'atenaeɛ na UN Ministerial Ɛyɛ meeting, peace keeping meeting akɔ so wɔ Ghana mmarima sei ama Vice President Doctor Alhaji Mahmood Bawumia de ato dwa sɛ amansan kabam kɔ United Nations kuo no, ɔman Ghana yɛdi mu ntintiman paa na deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ biara a ɛma asomdwie tena wiase no, ɔman kronkron Ghana yɛso so yɛbɛyɛ dodo. Significant importance in fostering international cooperation for the noble cause of global peace. For us in Ghana, we are very honored and privileged to be the first African country to host this meeting. And we thank all of you for making that possible. Accra has been abuzz with dialogue and collaboration over the past day, and I express my gratitude for your continued commitment to the cause of global peace. Our collective mission is to explore and navigate the gaps in peacekeeping. Abusuafoɔ, wei yɛ Vice President Doctor Alhaji Mahmood Bawumia na yɛtee ne nka no. Wei nyinaa yɛ amansan kabamukɔ United Nations wɔn Peace Keeping Ministerial Meeting a wei ne nea ɛdi kan koraa a ebi akɔ so wɔ ɛyɛ Ghana mmarima sei na wɔkyerɛ sɛ deɛ ɛwɔ so ɔman Ghana yɛyɛ biara ɛma asomdwie tena wiase no yɛbɛyɛ dodo. Yɛtoa so na yɛde mo akɔ atenaeɛ a ɛhwɛ yɛn nsase no mu adodɔdeɛ ho nsɛnsɛm, mekyerɛ Ministry of Lands and Natural Resources wɔn atenaeɛ na nsɛm bi aboba baa yɛse seesei deɛ ɔdomfoɔ ayɛ adom ma Ghana Twedeampo Nyankoropɔn nso so adom yɛ ade foforɔ wɔ asase ase yɛse yɛfrɛ no lithium saa na Kwasi Broni frɛ noɔ na yɛse ɛno na sesei car battery ne mobile phone battery ne ho mpemprawadeɛ no kyerɛ sɛ wɔn de yɛ yaa, laptop ne yɛn mobile phone kyerɛ sɛ lithium no deɛ ɛno ara na sesei wiase nyinaa ani da soɔ nti ɔman Ghana yɛbɛnya bi saa no na kyerɛ sɛ wɔ sɛ yee Atadwefoɔ wɔ Abɔdega Champagne ne Kantamanto Powder ɛne yɛreba abɛtutu efisɛ amanfoɔ firi sɛ Ghana yɛhyɛ berɛ ɛba abɛsesa yɛabrabɔ ɔba abɛsi yie na ɔman no afa ne ntoma papa de afira. N'ano no yɛtee sɛ aban ne kuo bi akɔ akɔsesan kɔntragye a wɔn reba abɛhyɛ aseɛ na saa lithium no wɔn aba abɛtu bie. Na saa kɔntragye a aban ne company no kɔ kɔsaneɛ no na amanfoɔ bi kyerɛ sɛ mm nkorɔfoɔ no wɔn abu yɛn na ɛni kwan sɛ yɛsan no saa na ɛni kwan sɛ yɛde ma Kwasi Broni, Ghana nka yɛnka sɛ yɛbɛtumi agyegye susu na nka adeɛ yɛde akɔ akɔtu yadeɛ na nka yɛagye yɛn sika de agu yɛn bɔtɔm ne adeade a ɛnam so ma mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwafie mu adehye a ɛwɔ Damango abatoɔ mpɛsoa so, Honourable Samuel Abu Jinapor a ɔsan nso yɛ Minista ɛhwɛ yɛn nsase ne mu adodɔdeɛ ho nsɛnsɛm de ato dwa sɛ saa kɔntragye a aban ɛkɔ kɔsaeɛ no ɛfiri yɛn mpɔnten mmerɛ so a Twedeɛ Nyankrompɔn hwane ɛna ne agya ɛde ɛbɛgu Ghana mmarima sei no yɛnhu bi da. Contract papa paa ɛna ɔmo asan ɛde ama ɔman no, Yɛwura Abu Jinapor. On 27th July 2023. The approved policy includes provisions for an increase in the royalties rate for green minerals, an increase in state and Ghanaian participation in all green mineral operations to a minimum of 30%, just like GIADEC and GISDEC, just like bauxite and iron ore, to a minimum of 30%. An enhanced local content and local participation, including listing on the Ghana Stock Exchange, and value addition and beneficiation for all green minerals in our country. It was based on this policy that we entered into negotiations with the company, leading to the signing of the mining lease. Ladies and gentlemen, respectfully, let me forcefully state that this lease differs from all previous mining leases in many respects. Abusuafoɔ, nti wei yɛ Damango mmarahyɛbadwani a ɔsan so yɛ minister a ɔhwɛ Ghana yɛn nsase anim adodɔdeɛ ho nsɛnsɛm, yɛwura Samuel Abu Jinapor no yɛtee ne nka no. Na n'ano sii yɛ a ɛna ne nua John Jinapor yɛ a ɔno nso so yɛ NDC MP ɛma adehye a ɛwɔ Yapei Kusawgu abatoɔ mpɛsoa so ɛso so de to aban no anim sɛ saa kɔntragye no a wɔn ɛkeka ho asɛm no wɔmfa mmɛto mmarahyɛbadwafoɔ no anim na mmarahyɛbadwafoɔ no mfie wɔn ani na wɔn nhwɛ bi. You are aware, Article 6268, and let me re-emphasize, Article 268 of the 1992 Constitution is explicit, and it states that any transaction, including but not limited to the application for a license to exploit a natural resource, requires prior parliamentary approval. On this note, I want to make it loud and clear and succinct and explicit that the agreement between the government of Ghana and Barari DV should be laid before Parliament without delay. Abusuafoɔ, nti wei yɛ NDC MP ɔwɔ Yapei Kusawgu abato mpɛsua so, yɛwura John Jinapor, ɛna ɔno nso so yɛtee ne nkɛn. Yɛmfa mo nkɔ adwadifoɔ a ɛwɔ Opera Square abɔnten so wɔ Nkrapompene mantam mu. Na abusua, wɔn yɛ electrical dealers a wɔn tontɔn electricals ne ho mpemprawadeɛ ɛwɔ Opera Square abɔnten so. Na wɔn da sɔre a wɔn ate sɛ Accra Metropolitan Assembly mpanimfoɔ ɛso wɔn tuo nom de afiri baabi a wɔn tie di wɔn dwa no na wɔn de ama nkorankora bi na wɔayɛ development hɔ. Na wɔn kyerɛ sɛ atwea kai aputɔ Paul agye yi mo anya baabi a metu yɛn sɛ Opera Square, ɛna mo anya abere bi a ma metu yɛn sɛ December yɛwura mu a yɛbɛdi Buronya dwa, ɛna mo ba bɛtu yɛn ɛne nka mo bɛku yɛn. Ɛma kyɛ sɛ wɔn abɔ boko gya wɔn ani bede a abedeɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɔpanin William Abrakwa ɛna ɛda wɔn nyinaa no na nsɛm a wɔn de to dwa nie. Press conference yi, sɛ yɛwie pɛ a, AMA Chief Executive, yɛn maame Elizabeth, wo ne wo mpanimfoɔ, mommra mmɛyi ano. Ɛyɛ last year, nsɛm bi sɛ asi ha a na ɛyɛ December no mu, 31st December, wɔn san baeɛ sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn ba bɛsi dan wɔ ha. Apolisifoɔ abaa mu, yɛhyehyee nnipa no bi, yɛnhunu baabi a ɛkɔsii yɛ. Ɛnnɛ wɔasan anya akwanya asan aba biom sɛ wɔresan aba abɛdi saa dwuma korɔ no ara. Yɛpakyɛw, IGP, 19th October 2022 ɛna wobaa ha, nsɛm korɔ yi ara bi na da no yɛ Wukuada. Nsɛm korɔ yi ara bi ɛna abɛhwɛeɛ ɛbɛkaa ho asɛm ɛma abodwoeɛ ɛbaeɛ. Abusuafoɔ nti wei yɛ electrical dealers yɛ wɔn wɔ Opera Square abɔnten so wɔ Nkrapompene mantam mu ɛne yɛtee wɔn nka wɔn ani abede paa ɛne bedie nso gya nka saa mmere kora deɛ wɔn anane saa bere wei a yɛbɛdi bronya gya hwɛ ɛna bronya spurs bronya kyɛ bronya mpaboa bronya socks ɛna ɛsensɛn hɔ nom a wɔn tontɔn no na wotu wɔn nɛ wɔn bɛdɛn na wɔn adidi nti wei yɛ deɛ ɛkɔ soɔ ɛwɔ ɛyɛ Opera Square abɔnten so yɛtoa so no yɛde mo akɔ ɛyɛ Sene West abatoɔ mpɛsoa so wɔ Bono East mantam no mu. Na ɔmanhene a ɔwɔ Guan Traditional Council, Yɛwura Nana Ɔkoforoboɔ Awesi Afra ɔtɔ so mmiɛnsa na ɔsrɛ aban sɛ sɛdeɛ Mfuranifoɔ reyɛ agye wɔn nsase no abɔ soɔ no, wɔbɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ ɛnnɛ ne kyena yi ara Wɔmfa aposifoɔ ne asogyafoɔ mmɛgu wɔn mpɔtam hɔnom, na sɛ soe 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 soe, wɔbɛpam wɔn afiri hɔnom ama wɔn a wɔapam wɔn no. Ɛnneɛ wobue w'ano sɛ worekɔ akɔka sɛ Fulanini ama ne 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 nantwie aba abɛsɛe wo mfudeɛ, akɔsɛe ɛɛ kyerɛ sɛ w'afuo ne adeade ne sɛ wɔrete asi wo so adwidwa woɔ yɛ bɛfoɔ. Nti wɔsrɛ mpanimfoɔ sɛ a ɔhoɔ bɛsene ata saa wei deɛ wɔntumi. Na se ɔsrɛ na ɔde ato Police panin IGP anim, wɔde fa Divisional Police Commander ɔwɔ ɛyɛ Atebubu so na aka yɛwura IGP sɛ ɔsrɛ no a ɔno na ɛbɔ ban Ghana ha nyinaa enti ɔmma n'abanbɔfoɔ no mmra ha mmɛhwɛ nsɛm mu a yɛreka yi na ɔmo aboa yɛn atumi nso atena kuro yi mu asomdwoeɛ mu a basabasa biara mma. Ɛno akyire no yɛbɛsrɛ Nana se ɔsrɛ yɛwura DC Honourable John Nyaba adi fa yɛwura Regional Minister Honourable Kwasi Adu-Gyan so na ato ɔmanpanin yɛwura Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sɛ deɛ sɛbe Fulanifoɔ ne wɔn nantwie reyɛ yɛn wɔ Nana asase mu nie. Abusuafoɔ nti wei yɛ nananom ne adehyeɛ a ɛwɔ Dwan Traditional Council titiriw mmeranteɛ ne mmabaawa a ɛwɔ hɔ nom ne ɛte wɔn nka yi Akwasi Baka na ɛkasa de ma wunom. Yɛde kaseɛ no rekɔ akɔwie wɔ ɔsɔfo panin a wɔda Hezekiah Apostolic Ministry International no yɛ a Wɔsan so yɛse wɔyɛ numerologist na kyerɛ sɛ wɔn a wɔn de kyerɛ sɛ numbers keka keka nsɛm ho Nyankopɔn gyina so de kasa wɔn ho no. Apostle Kwabena Owusu Adjei ɛna wɔsrɛ Ghana man adehyeɛ sɛ hɛ manpanin dadaa John Dramani Mahama sɛ nka yɛma no second chance a nka ɛbɛboa paa ama ɔman no nneɛma atoto yie. But me no me believe sɛ obiaa yɛma wo second chance a wobɛyɛ no better so ate aseɛ yɛ yɛn nyinaa even wo yere a woware no sɛ nka yɛma wo opportunity to start all over again a ebi koraa nka ɛnyɛ ɔno na wobɛware no so ate aseɛ nka wobɛyi foforɔ ahaa but with the benefit of hindsight no I believe sɛ Mahama sesei watena ase watumi akɔrɛte ne mistakes wahu baabi a ɔfalling short wahu nkurɔfoɔ bi a ɔde ne ho too wɔn so a Wɔn yii no hwammɔ nti he has all this nti sɛ ɔsan ba bio na ɔfaili deɛ a then na kyerɛ sɛ Mahama deɛ sɛbe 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 but I doubt it I believe there's something good in the man because adwuma a wɔn abɔ no masa NPP hyɛ so saa bɔhyɛ bɔhyɛ bɔhyɛ. Abusuafoɔ nti wei yɛ Apostle Kwabena Owusu Adjei, ɔno ne sɔfo panin a ɔda Hezekiah Apostolic Ministry International no, ɔno ara korɔ no a ɛsan so yɛ nea Kurasiboni ka no sɛ numerologist, na kyerɛ sɛ wɔka numbers si ani, yɛwoo wo da bɛn, yɛwoo wo bosome bɛn mu, wo date of birth yɛ sɛn, wo no number wei na ɛbɛboa woɔ, ahaa, saa nkorɔfoɔ no ebia ɛna wotu Ghana ma adehyeɛfoɔ sɛ wɔbɛsrɛ ada sɛ mampanin dada John Dramani Mahama sɛ nka yɛma no second chance a, sɛnea obiara abrabɔ mu no yɛma wo second chance a ebia Adeɛ a woyɛɛ nnɛ nnora anaasɛ adeɛ a woyɛɛ ne nnɛ no nka wontɔ nkɔ so nyɛ bio no. Ofiri sɛ mampanin dada John Dramani Mahama yɛma no second chance na mfomsoɔ bi a wɔyɛ yɛyɛ wɔntoa so nkɔyɛ bio. Abusuafoɔ yɛgyina wei so na anɔpa yi nsɛm a yɛboaboa ano de bɛsom mo se anɔpa nonsia kaseɛ no yɛde mo asi ase ne asɔre ama Ɔmanhene Yadu Boakye asan so atena ase bio de adeɛ akye abia dwumadie. atoa mo so. Aseda nkɔma akɔso asomua eh, Emmanuel Sego ne school fees nom ɛna ɛde yɛkɔɔ television no so. Yɛsɛmufoɔ pɛne ɛne Yɛwura Asante Yɛboa Benedict. Me din ɛde Nana Yaw Aboah Malibia Boga.